koso enhiramo me ma me Florence ono so wo Belgium Erade nhira no na onye okese osoro nkoso ntre wa hiem ana aye Florence say wana obapa Debola Erade nhira eno so ope atade mani mema ntade a efe pa ono so udu kronom adonko janshi honoma ono so ewo ho a odi ne dwuma fefefe ai wa opese usua adepam ne wa opese wo sha atade a akono na efe ti said ye commander me de tie ono so etaye chi a obodwumadie echiban yi papa Erade nkoso enya okese na oshaw ena so yaba na ye nyame asemu a ede ena yede ebre onipa biala eti ba bia wo bia si utra se de no bom pae odom Nyankopon me da wase ena na dwi se wona mutumi ni wa ho oden so ede ye nkwa akyeye aya no kwasem se nya nipa nyina na nya ni sei na ye ne a wode ni sei adom ye wode brei adom ye no na wo botaye nti wo senti a wama ye da so ti ase kozi se ye bewie wadwuma kozi se ye bewie botaye nti a wode ba asisi no apa wasem ne bosha wahye ne se o ma obonefo no emfa ne sankaye koso kroaye wona yare da ayaresabia wona da won keteso wona meraye binti ontimi mpontu na mon no wakowa soro fie papa enanumrei besra wogye de ma wonyina Jesus ewiase e prekwa wieye esra o se kosoma wo manyina ewo utumi ne wa ho odin mu wona ahwe ase nyina samwo mra on soro nyina wona so biem efrisa wasam se yehwe ase ya wose ye sore papa kawoma na anadwei na mwasam so ekenya wo bi okra biala wada na nani ho so biem ehu se ampa sade ye ba ya ye free baabi ba na ba ye no saa na ye wo baabi foforo esa akọ na enyina ani ba ye ho so na ehu se ampa wo ni onyame kese na yetumi ahye wani monyam ewo udin mu amen osoro Nyankopon enhirawo amen me den the commander one the gospel commander Erade Nyankopon de nasem ne ni tumi ekutame a ode nasem nam yeso eko wiase nyina emse wo TV ho na wo hwa eye wiase nyina Ghana ene wiase nyina YouTube Facebook ni nyina betimi akoho na wakwa akotie bi Erade enhirawo bi so a wo da radio ho na wuti a Erade nya okese papa ene samwa ye besua ene de ya de brawo no ya to din se ebrebe mu ene ye wei ebrebe mu ene ye wei ye woni pa bi ebehu se ebre wei ye bra eye ahoto eye anije odi ase gos ye woni pa bi wo a ono no oda se wadidi wanom na wahye na watane ka bi mu eno anu ohunu se eye wiase eye na akokọ yesi oboro nsa na ni wura fi se akroma bi tete no apena chinare saa na nipa ne bi wo ho a obronsam no aye won tienie na enanumre ba ma wani aba wo ho so amu ahu se ebra ye wo mu enya brepa kora wo se di agro Jeremiah chapter 6 verse 10 starting free ho na yenhwe ebra ye wo mu emabra ye wo mu enwiaw ebra ye wo mu enya bre papa ebra ye wo mu aye bra e wo se wo ye ani da ho na satan a wa ba na num opani pa bebre amene won no anwiaw ye mo bebre no mu gira mo na aso onyame mu gira mo na aso on paibom no mu gira mo na aso e wo kristoso mu betene bebre na atiada ade ne ehu ye na de ne yete ya eti amanna yentumi yankura ye gidie mu ankwan kosi awieye ebra ba mu ne yaduei ebra woni pa adwen nyina ye ne sika ebra woni pa adwen nyina ye no se akwan obefa so obeye no ho yie nko a ene wo hwehwe ebra woni pa eku woni pa wonwene ho ebra odofo eku odofo a wonwene ho ebra so obi ye ne nua bone a wonwene ho saa bra mu ene yaduro ebra akoko ene ntokwa ene wo ha bebre esoro wo wiase no saa bre na wasa wo dwen na hunu se ebre ba mu ne yaduoi na die na wo ye ahosiesie ba na wo siesie ama wo kra eda bi beba entumi ntina asase we su bie mu no Jeremiah chapter 6 verse 10
Jeremiah says verse 10. Ma honya shema me. Say, na ho na menkasa menkyere no. O se hwan na menkasa nkyere no. Na mini adanse. Na mini no adanse. Na watie. Hwe. Won aso asisi. Yo, ene nipa ebere wei nipa bebre aso asisi. Ama no kre. Na wontumi ntie asem. What do you say? Ebere wei nipa bebre aso asisi ama no kre. Aya dema no. So ne mre ebetie no kre. Wode ne mre betie nyame asem. O mre ayom. Wana so asisi. What's it? One aso. One aso. Nipa ntumi ntie asem. Awurade asem adane wona ahohra de. Awurade asem adane nipa ahohra. Enye wonde. Enye nyame asem nye debiem o. Sa. Nyame asem nye nipa debiem. Ena mo de asofo bi mo aye nipa binti. Ama se wo bampo se wo de nyame asem obra nipa na wakoda ne te se anro ba bi a wo be robo. Wo de ase ebrewe ya brebone abrantie ebrewe ya bra e wo se nka mo wani eyedai eba wo so but wo se nyame asem ne nye won de sa adane won bonwono na wana atia soro dem mpo edwane soro dem ede ntia nyame asem nye won de wo de ase wi ase nyina bonsam de afefa de asi nipa ni so ani prepare ewia chini emu nyama eti amanna akunkum awuwo ana ekoso ewo ebra ye wo mu abrantia se wani ba ho so a obedwane ahwe nkwaje abidi ama okra to ase ebre ba mu ne ye we na yan hwe ba bi Matthew 24 verse 3 down na menchira wo bra ye wo mu sesei ebra ye wo mu no aye danger zone men kase makwa asori abompa ya men hwehwe tienie men kase obi adada unti wama wabama bu ewo nyame no ho ana asori mu jrono ma yehunu te yama yani na ho kosi awieye yenyina yagidie mu kosi awieye odi ase eti ebra ye wo mu no ya abrantie hwe wa yonko fam yie na hwe wo nkomodie mu yie na hwe wo sika pam yie because ebrewe aya sika na aya bibia na sabrewe yaso na wan hwe yi a obonefo ne de sika ebe daadaw ama wo kra ayira tienie Matthew 24 verse 3 atifa na wasi Kristo ba obeba bi os Kristo ba obeba bi o se na oti ngumo pono so asafo no ba ne nchen wo afa ba ka se ka kire yen owura ka kire yen abe na yenim na ba yo tienie o enne entokwa asisi amama bi so no obi se ahwo se da ba na wo man a wutimu no na de ebe so tienie o se men ka se ahade entumi nsi ebetumi pa you very careful sa na ma awurade asem a efiri fitiase wode aye nipa besi nne no ma wani nko awurade asem ho na dwane je wo kra efiri obonefo no ensem ebre we ye brebone ekwa wo fa so sika ya nka se sika nye eya de pa ye nimonyam eye tumi na mom hwe kwa ya wo fa so a o pa sika yie efise bre we eye brebone tianie ene sika ni bra amana obia mpese ode no kre ebe ya djuma asofo mu akonfo mu amampanimfo mu ahemfo mu no kre ni ba bia biem de oni pa ne ba ya ni sika be ba be hye ne botom so obe tire so obe ku nipa eno anu odwo ne ho ebere wei enyo ebere wei ahwaye wodo kra nyina wa ho ode nyina ebe pre ahwehwe edan abrose eto so be 20 but awie ya ni akoto ato atwene koko ase awo kra nya gina bia ewo baby pa die Paul kasa wo se aha kakra odi ase adwuma kakra sika pa kakra nyame nso agidie kakra fa obra nyina ni awie ase adwuma ati efise enabi baba ya ba hwe wotena bia ewa atiasefo asase wesu na yehu
Amen. Amen. What I say, Otua Bible Swa. I say, na then a bear or banny as a way and once and oh, go be so run and say, I didn't buy our Maya and we are saying, yeah, a moon century. Yes, what say one say. And I will run a boissy once. Will be an Adam. Say, you know, be an day. An Adam. Then I damn we are see way. Ending in a swabium. Nada. Be a person that I knew ya, I did the Kutano. They want to be funny pan to quine. Most were better now. What is it? I say, bar, Meduba to quine. No custom. So for the one to me, yeah, I was so a back castle obey ye. Sabaya, didn't see Cabe Brano. And now, how about us for the one him at a crown or for I say, over who drew. The Kuni Patocene. Yes, yeah, that Nipa. The Nipa crack to a Simon. And also TV now heavy at time. So now it's anymore. Bitim at TV so on one him said, yeah, oh, ye. One need to me be out, they are sad, you know. You the tell me about Mamma 1 billion. Mamma say, Nada. I'm a real way, ending in a swap. I'm a Ghana Tetru, or Miami Frimu, and I done a dorsal. What I say? Now, when you answer, yeah. Ye bremun centrania e twase ayedai eba aya wona wasam wani yedai eda ho cause symbol no ana ayi ne ho no first sign ana yesu de kire asuafo no wasem kwa monhwem ho yie no bi ana adam e bra de baba wie ya monhwem ho yie no bi anyedai ana adam wasi ni pa blade ndi baba ka se e se waso baba tra TV so abeka na ada asem na ukodi nachi no da wo je hu sika meme ka se asofo nyina anye nikwasem wo ne wa anya ni da ho sa tienie sa sofo bi batra TV so aba nie wontumi nye ana wo soro kodi na chi a sister yani da ho enka se di okura bible no nko nti waba eno bible no de atesa ayo enwoma yakob joma obi atimi tobi konfo kura bi malam kura bi awro ba kura bi tienie enti nya se di okuta bible no ba eno ano no wo se yani da ho no obi anya dai na adam ne bebe atia da se ni pa bebe ndi bebe ka meba o ti enko asori biem all because asofo nyina ye na adafo nikwasem o de ase enya asofo nyina ye na adafo ba woni ani da ye be da da sa o de ase nikwasem be se ana Ghana ye tie se wunya so TV de koto TV fufuro ya akeka de ana se wawu kura ba ji loto ono anim se loto no ono akwa no woni bi da eso so wotumi a wode ma loto number nikwasem oya obi a TV no so a wa ka kire o se wo de 10 million ba oba ma 100 million oya na se hwe na ta de kure se na wotimi se nkoyie nikwasem ba wo di a wa ho kire a wo ho kire wo achinti wo ba sani sika ne de ama no nikwasem ayame yo ya na nipa bi wo ho a ya ye te se aboa bai wo fui aboa wo fui sa wo de ase just how bona chi ma ba tete sa na ni aba no ho so nikwasem o papa because me say na da na ekoso no we no edu be bia e wo se mra e wo oman no mu no etimi e capture sa na ma ni bi o de ase omo ya frauders omo dada nipa mama nipa ya confused our Ghana ha yete no ya unya asam ko asofo nche ya boy o ko malam nche ya boy o ko konfo che de ane na uda bonsam jim o de ase ye hu ba bia ye fo ya sem emfa sunsun adwuma ye fo nyina adane an robbers asofo no kra asofo e wo ho no sofo omunyi o chese wo so nya wa gese opa no kra tie sa o de ase nikwasem opa wana dwa o manum kekansem bom ye se da ko suansem e da beka na wakodi akire kotu sika gu wi a si nyame bia ni ho sofo na da me yesu tam na da afo we no mo ho ye no mo me ka tro pray yesu tam no mo ho sa etinyi wa we se obi antimi ntu o mase da bi
omo ka ho na ma wiase no awie ye na ekono timi wie peye omo nka ho a wiase nkom hye no kra ntumi nya dai embem awasesi ko Jesus on chantro ana said your catcher suafo no Peter bisa na no se monhwam ho yie na obi anya dai obi abeda mo the first sign chira and time no one aye na da dem say Ghana hapa na aba besi koye ma tim no de obi adwene nye bia nya obi obabu no obi adadam we yi make say obi ti computer ho o wakia lutu obi adada no timi di broni beto te say de oye broni enso oye bibini ena osi wo odada mewalo me do be kwa brochire me yo say scammers o de ase a Christopher ma ene omwe ye nyina de ho awuram esanse sika wom Ewurade nhyira wo amen kasi amen tio ya dia ya ka sama kyerɛ mo ahunu sɛ commander me masama me ka no utie a ɛbɛboa wo ene na adafo achi ankoto kranto ntwene tianie adwuma na wo pa na wunya bi a me nua tobo ase sa o sɔre a fa kwan papa so ebisa adwuma no na obenya o de ase ene bebre akotuo mu sika ana me police mu kwano akotua sika de ama obi adi bewi ase o report na nya yie debi me panasi mu kwano obi aba oba me de otua sika se ametimi afo adwuma o ti se nipa wa kasa no ekoye innocent ebi kro ye elder ebi kro ye sofo so ba giu sika dada no wadi ama wo ho akyerew sa na no kura so adokura no ba bi akodu no na dama nipa sisi ye obi anya obi ni biem ebra ye wo mu no ye wo ela of nada ka amen ye komi kura ya sane ma men sane fo no up to date your president your ai Ghana panimfo securities am prevent sane man but still ade na koso obi aso wonka debi ko mp bia banu ha obekọ sa sane ma men sane fo no debi da ohine bia no ane ba bekọ debi nti obi ase wonka asofo yi obi anu oprichi fa ho nukwasem odi ase obi ase obi anya ne de sa na ya menka na da ne ya pacha elitina ho ma ne ma atwetwe musuo wanka ewi ase Ewurade twe eli mas atwe omaso sa atwe eli aso odi ase o minor sai no eka ho yempa tanyi yempa no kratie koka yebeka se o jai obi anya nti wo so ye ode odi ase na da no aye era ye wom sisi ai timi se breba mu ne ye wei wa hwa ntura wo twa kire obi da na je ne nsamade wa wani tua no kura ne nya adwuma ba bia Yesu ka kire mo se mo hwe mo hu yi na obi anya dan obi ana adam enti se wo hwe ho yi dia na da no beba but onyaw nukwasem ka amen obi da so oba wala obi da so oba do oba mu adwuma ye obi da so do betu kwan obi da se nyame som enya Kristo som nya papa biem you very careful and enya wo ma mo so camera de om betumi aya ne se asore nye condemn asore kaseti asore ya bra nyina ye ko school ni bio ba school no nya ye nyina na de school ne de adwuma e de skabra ye Ghana e kasi yen salai wo ma school ama wo ma ye yie ene wo ma school abo wo mo fom a wo ma school abo mo fom do so che wo ma school ama wo ma ye yie me na me ka kire wo but still ya da so say school ya papa yanko tenio asore no say wo ko bi ya da wo ko bi amwa wa eno nkire say asore na enyo teacher na wo kire wade no ori ase asofo ni bi ya na adafo omo ya na adafo obeki kansam a anim adwuma kra na akopa yo beka se o ye adwuma we obekọ bonsam jem o ye adwuma we ya enya yie o de saa be wi ase adwuma na o se wo ya obekọ bonsam jem no obekọ na ne ba ye o de ase obekọ na ne ba ye ren ye o de tie my ba tie ba ye ya ana asa Christopher wo meso mu nimu a Christopher mpo ana biebie nukwasem o de ase wono ne ba di ayi America lottery okwa America
ne na yere ne ma nyina o ma di America lottery ko ba wo obeka kire wo o de ase ana dama nipa bebre adwuma e wosen komo ye o ma ntumi ankoye o to aso a o si na nipa bebre di ni beba ka se adi mi din beba be ka se mini Kristo no o ma beba asofo so beba se mini Kristo no na beda nipa pi na munta o de ase o si na mo beti okon ni akosem mo beti okon ni akosem mo hwe na makomantu me wo akomantu o da bi o because when nyina twase ya dai eba if you say etwase eba o de ase lukwasem this year akokase a eboba ba wi ase so no ano odin sa ya say Ukraine Russia entokwa ekodwoa hwe de asore wo Israel o de ase hwe de asore wo Israel any Palestinian for ne ayi Gaza for ntem afai ana ekono akese ebe dai eba eti we nyina edi wadanse se wi ase wei ni nyina so no adu na ada ene wasayem okay ni awo ye biala fa nyame etumi ni nyame ahoden eka ho fa Kristo bata ho opa som bia ope menu ni problem ye de ye papa but Christopher na osoro onyankopon no Jesus Christ ade osoro ahenie no ayre ahyebo etubetimi asom bia o de ase ope onyame no ni problem ko no wo problem akoto nso akonto bi ma ona apɛ na ase da bi mempa ai owu achi memiwu anasa na makoda mba bi o de akire ugidie no tie nie ba yeni ya so Jesus di no ahwe ne ya usampa wo nyame a no kwafo no ane bo se no kre no baba de asisi nyina eye tworo nsem mu nsem obisi na Israel nyame ani kosua na ya to bomb omoto bomb no Israel reject Christ so many years up to date oko Israel enye nyame enye Christopher na wo David amuno Kristo na ya ebo ni din wa ha no wo mu nyini ni David o de ase eti mari nyon wa say Jesus si me ba me die anya dai anya me John chapter 1 verse 12 verse na dodo oje me no dodo a oje me no wana oje me dindi ye no o ma won to me say wonya nyankopon ma eti Israel anya a Kristo man mu ya Jew ane Arab ya verse Muslim bebre eti tie ne ye ama reject Jesus so many years ena Yesu Kristo afasa Matthew na Luke 13 verse 33 Yesu twa Jerusalem ho adwo emma wo hu se enabi baba Jerusalem bedwuragu what you say Luke 13 verse 33 see Yesu twa Jerusalem ho adwo Jesus twa Jerusalem ho adwo se menanti ne what you say e was se menanti ene ene wo kyena ene na de kye na eni hu kwan se odifo bi beto baabi na so ene hu kwan se nkadifo bi beto baabi Jerusalem da botra mame to boase was Jerusalem to aso Jerusalem okuma difo wo okuma difo na osi wona osoma won na osi wona osoma won nkyɛn no abo mpra hen nie tie Yesu suma Jerusalem was empra he me pese me boaboa ma no te sa akokɔ baatan aboaboa ne ma no ntaban ase ahye ne taban ase na so Jerusalem ampe what you say eti Jerusalem no and Israel no mfie bebreni na omo no omo reject Jesus no ti Jesus wonya Israel Jesus oya wiase nyina wa be accept ni biala obebe lukasem tianie adumrai me say that dream be ama wo ko ba bi o ha bi ama na wa ba mabu e wo nyame na ase mini ya ka ba bi a wo firi hwiase na wana ti abosomfie mpo wo mo kire wo mo tiani o enyo man ko abosom so ana ba mo adi yo me ka kire pray ya chicha na enu wo so atwan na beduru so ka amen anya di otebosom so na adi yo na ka konfo no ko mo me ya azansa no mo nya sika da bio me ka kire wo cha abosom so ma yedi a e ka konfo no ko mo me zani pansa na ebi mo abenya sika lukasem tianie
I Ghana ha Regina. Omo pendro samne aboson samne ayi samuno. Dodo na hokyere. Ene ohia. Sir. What you say? Okuta dufo kuta bosom pa. Eso de obi beto pala. De obi beto ayi koko kra dum kra na ne ho kyere no. Na se ma so mbonsam ama me ho akyere makọ asa ewu akọse de. Papa, ba som yasu. Na ho nkyere na wu anya ni daso. Na Lazarus de o paw de ye. Yesu ka kyere Martha se Martha unia no de wafa de ye. What you say? Anti me ka kyere praying. Baby a wona matora wutwitwa ane azana wo ye ya no ebe ma de odi betuto bibia die ba wa hwe ye obewu kura bebre sha baba sere ne wadi bebre na ye ane ni pa ye adwuma ye ntia omoka wodi ase wodi asisie ana ni pa etie asofo bi mu tirimo den asofo bi mu tirimo den eti wan hwe ya okoto sofo tirimo den fo bi nsam a de obeka say na asofo de amunye wodi ase bebre na akopamwa sofo ne wona da asan so apia ma to asemu wodi ase na we de asi ye na ka sofo mu a se me yire oba wo ne no atie jano u jana de ne bebo din akosi sei ana me ka kira sofo no se awari jaye ho no bebre na se nyame tan awari jaye bi wo ho a e wo se ba na de asomdue ya dai e ba asofo mo ntia ase na ba bi awi ase adu no awari me pacho sisie no e kamia se e contract krank ye me na me ka kira wo ko ena wona eso mo ya adofo mpo ane ya pausing ye hun what you say ti sa asem ekodura busuafo anima na aware gya de nyame mpe wakoye sofu ntidie oje wo ba e ma ni gya aware betena ase a enkanya ni se ko wiese nukwasem be se nyame tienie aware kanka bi na wote ho a sotro da bi asu ya tra ase e bekum ama unyo obi nkogya ma nkogya ya bra be frɛ me mekwa kogya mo kogya no wanya wasomdwie Yesu say yesa ode nsasini ebe dai be bana hindiem sine say ode won samienu nyina be dai ebe kogem yesa obe gya aware na wanya ogye yesa obe gya aware na wanya fa hodie ane ahoto aware kanka bi a obi te ho se me ye eldanti se me ya sore paninti se me ye sofunti ye de ahoma so kon ana usi ho na that teachings bi ama nipa ewu na that teachings o ama nipa bi ewu se nyame se metawari go nyame nyawari ma obi o the first person man anyame gya awari ma ne Adam ono kro to boni mu no ka kire nyame se oba na wo de ne ye dai e ma me no ona ma ye bone efiri o nyame se da bi obi akopa ne de no me pass bi tienie o ko hwe na de ba wo de ase a se ka wo pe o ko hwe na wo se ka na pa kotuaka ni akogya no akotuaka ka amen nyame onye aware ma obi a di sa enne mene na twempena mo gya me mekuno maboni tuakuno ene mapaze no sankwasiade no gofo obi ba na mpa ne bia mu a gya no now emra somdue dansa obeto poison ku obi ba to atwene ya na sofo na mo so mojeje saa ne ma no so se de nyame aka bom nyame nka obi amu eye wo sofo na ode ba be kire na wo ka bom ena bible no se de ye gitum no ono nyame so na ni je ho eno anu no na se ebre na du se de odani gya no ho no se ehye no ye ku no ye poise no ye tata no no ofiri ho a wo se da na ya tena ho ya bo bi me na ni aye sei so da so te ho asori nti ekuweme ije ina ekuweme asi aware fun ni aware kankan ne kun no to de tena ho what you say I na da ho asam ne yaka o me ka kire pray asofu no bi kuta bad teaching ana second bi e homa me second Peter trekire fun no akunipa amanipa bra sori me kwa sori biem because
ɔhwɛ ankyerɛkyerɛ a yɛde akyerɛkyerɛ no a ɛma ne ntumi nya hwee wɔwu kura ase tenam wode aseɛ 2 Peter 2 verse 1 ɔse akyerɛkyerɛfoɔ atorofoɔ yɛwɔ adiifoɔ atorofoɔ ɔmo no yɛ ɔmo adwuma na akyerɛkyerɛfoɔ atorofoɔ deɛ woanhwɛ a wonhu ɔmo cause ɔmo nso yɛ poisonous wɔno deɛ wɔnya kyekyere to tirim yɛwɔ nsɔre bebree wɔ hɔ a yɛna yɛnyɛ wei wɔwu kura ɔse wɔnkɔ hospital yɛmmɔ ne mogya kwaseasɛm saa no ɔde awu na bɛyɛ dɛ no wakɔ asɔre biam wode aseɛ ɛnɛ ɛsom no nkyerɛkyerɛ no ama nipa kɔ nnɔse yɛbɛkɔ akɔwura nyame fie nyame nso mmerɛ a ɛyɛ mmienu pɛ Mose time na yɛ 2 Jesus time ɛyɛ 2 Matthew chapter 22 verse 34 wode aseɛ ne mmerɛ na ɔde baayɛ no ɔdɔ ne mmerɛ a ɛdi kan ɛdi nkan Yesu mmerɛ na ɛtu okohyia faako wɔsi wɔn mu te yɛ na wɔn yɛ dɛ wɔn kohyia faako na wɔn baako a ɔyɛ maranifoɔ bisaa no sɛ mmaranimfoɔ no bisaa no sɛ obisaa no deɛ ɔsɔ no hwɛɛ sɛ kyerɛkyerɛfoɔ wɔn kɔ bisa de sɔ ne hwɛ sɛ mmara no mu kɛseɛ no wɔkyerɛkyerɛfoɔ yi mmerɛ a Mose de maayɛ no Exodus 20 no emu kɛseɛ paa ne deɛ wɔn na ɔse no sɛ ɛna ɔse no sɛ dɔ Awurade wo Nyankopɔn number 1 dɔ Awurade wo Nyankopɔn wɔ wakoma nyinaa wɔkra nyinaa mu ne wadwe nyinaa mu wei ne mmerɛ a no mu kɛseɛ mmerɛ no mu kɛseɛ deɛ di nkan no deɛ ɛtɔ so mmienu ne sɛ dɔ ɔde aseɛ deɛ ɛtɔ so mmienu yɛ wo ne nipa ntɛm bɔne bebrebe ɛkɔ so nyinaa sɛ wodɔ wo nua a ɔmforɔ do no sɛ wodɔ wo nua a ɔmpoison no sɛ wodɔ wo nua a ɔnkɔfa no yere wodɔ wo nua a ɔnkɔku no eti wohwɛ wiase bɔne a ɛkɔ so nyinaa mmerɛ tu na ɛyɛ adwuma deɛ nyame suro wɔ ne mu na nyame honhom te ne mu no wode aseɛ wɔyi wɔdɔ adi akyerɛ ne nua but ɛnnɛ kristofoɔ anim mpaebɔ ne tɔns akɛseɛ bɔ but yɛnim ɔdɔ a yɛyi kyerɛ yɛ nua na ka Ghana mpo deɛ ka wiase nyinaa dane kunkum wɔn ho a na nka Ghana efie bɛ na abɛwura mu a Kristo ni nim efie bɛ ɛna abɛwura mu a Kristo ni nim efie bɛ ɛna abɛwura mu a Kristo ni nim ɛyɛ dan ɛna na adeɛ bɛkyi bia ne yɛ kɔ bi ato abɔnten ɛyɛ dan na nɛ apobɔ ɛyɛ dan na nɛ ɛkwasiasam ɛwodie wɔde aseɛ mmara no yɛ tu dɔ Awurade na dɔ ɔyɔnko sɛ wo ho so na ɔtan me nua na yɛ yie kyɛ me ma watɔ kaa me ntɔ bi ɔde ne kɔ aduru so ɔkɔto na aduru aku no wabra ka wokɔ yɛ kɔnfo sɛ maala mu sɛ sɔfo na wabɛn no ka wɔ sɛ wo so sɛ wo nua na yɛ yie kyɛ wa ka wo so kɔ gye deɛ bɛma wɔ yɛ yie akɔ w'anim ba ɔkuku no wɔtan ama na yɛn hu baabi a Kristo dɔ no a ɔbɛyi kyerɛ yɛ no ɛwɔ ama de bere na se yɛ nkɔ asɔre biem because ɔhwɛ deɛ ne nua ɔno ne ti fie a wɔse wɔkɔ asɔre no deɛ ɔyɛ na ɔno a ɔnkɔ obi da ɛnɛ yɛni ɔdɔ a yɛyi kyerɛ obi yare a ɔbɛfrɛ sɔfo nkɔ da tiɛni o ɔbɛfrɛ asɔre pani bi ankɔsra no ɔni sika nti yɛnkyerɛ ɔdɔ nyɛ dɛ ɛnkyerɛ no ma wɔnwu ne yɛasesɛ yɛataadeɛ mu kankan ne yɛakɔgyina hɔ ne yɛkɔbɔ nsaa owu pɛ yɛba bɛkyerɛ dɔ akyerɛ funu yɛba bɛkyerɛ dɔ akyerɛ busua ɛhɔ ne yɛbɛbɔ ne story yɛmehu sɛ ɛnam papa yi so na asafo yi ɛtumi tintim yɛ ɛberɛ a na ɔyare no yɛankyerɛ dɔ anyɛ dɛ ankyerɛ no kane ɛstate ɛnsabɔ ne yɛyie ɛpɛgya baa na yɛwi asefoɔ wɔn a ne nkɔ asɔ na kyerɛ ayi ase nneɛma ɛnɛ kristofoɔ mu yɛdɔ awufoɔ kyɛn deɛ wɔte aseɛ wɔde aseɛ yɛdɔ awufoɔ ɛkyɛn deɛ wɔte aseɛ ɛnna Jeremia kaeɛ no Jeremia 8 verse 4 down ɔsi abusua nka yɛ bɔnni bɛtɔ awufoɔ akyerɛ ate asefoɔ yɛdɔ awufoɔ kyɛn ate asefoɔ eti bɛyɛ dɛ na Kristo asɔre ɛtumi apagya biem asɔfoɔ ni nka bɔ mu yɛde a yɛwɔ wei ɔnkɔma asɔre wei kɔ asɔre wei kɔ asɔre wei kɔ asɔre wei
as a members no ye boaboa no de akọ baby any ade kọ onkwa sorry we ne nyina kọ wie baako oka Habakkuk na wose anya agya baako ne nyina wo na abakenka Ephesians chapter 4 na wa ka kire say gidie baako odoba ayi akoma baako nyame baako ne nyina ye dai ye di nachi Kristo no ne bosha o share Kristo fo nyina but ye dai na na we ye Pentecost we ye SDA we ye Church of Bedouin we ye hwan enti ye no ye ni odo ne wiase do edo wo mo ho etimi kabom etimi ye bribi eche ye ni a ye boy ho tinsi ye agidifo ye Kristofo wiase fo nim enkabomu ye woku a empo se wo ye adwuma bi a ye hwe se ekuo we die wo yare a ye ba behwew wo ye adwuma bi adwuma no masakra wo adwuma wura akra bi a wo ni Kristo mu anso so wotimi dworo ho se wo ye skin bi dia to ho se ba ya wo yare a ye ba behwew wo nya accident a ye de sika bi ba bebo wa chiban but na Kristofo ye bie hospital eso na ye ni aye members yare a ye ntumi mfa hospital na ye bie no emwa won nukasem Kodu SDA hospital, Methodist hospital, Pentecost hospital. Wo ye member enso ubewu. Wan fasi kan to hwa. nukasem Suku na ye bie ye no, ye bie sanke de be ma asafo no ye dai. Eho to no. Ehiafo kaso ate. But na atiegum wonu kura nkwa so no bi wo benefit eche wona etia so dem o. nukasem SOMPA ade na ye keka koi. Why ni ase ya de pa nyam Kristo achiridie ye ka ho pa na manne obi afa ayi babra na watetim na waka jo se tumi bi anim tumi e wo mu no se yamfa odo ne nkabamu apagya nyame tumi ani Kristo nsankyerene na ebeda na yeye ko meti ai me ye bibia abeka se mfiri nyame ko menti wasore o de ase be hwe wona edi adanse awo ye na ase mini bio na so manfo mu die kakra me ye no wana wase ado nsu adwuma wana me nsaso on so say yeboa wo no Awurade nam so ye ka amen tiani o edai na adwiri guo no abrosan hodo ane eto bomb ni nyina adwira guo no enti wasi abrosan fa bi bua nyame animonyam fa bi bua mani panya ba bi na fa bi bua mani panya adwuma nye ko na bone akoso nyina akwa se ekom na di nipa so ba akofo esika egu bank ba akofo sika egu anye sika ketwa sempo de bi bia adwuma mani nu anya bia ye no onye beto kasa kase no odem no refresh aye ni nyina achi obia nu a wawu a ye de na sensa wiem a kire se asomasi de oh ni sika nti owu ye ono sen ho no ye nyina de ba koni ahwa anim kwan Hebrews chapter 9 verse 27 o se damo ni pa bia se obewu prekope na ni wu achi no atemu be edai kase amen me pese me ka asam kire wa numre ade na abo asan fri nyame na ase sofo bi ana ayo obone ana hwan obi na afomwo ana wa wo mreye sai bra wate na Awurade mpo Israel Awurade frɛ wa ma reject nyame ai Kristo na ninti oba ye no ho ne opie ye o de ase en Israel nya ba na so se sisi obi am preach wa Israel biem amo Yesu di biem o de ase to obi nima na waka nkwase asem ana yes tio masa Jesus umpo ono de oya ohene o de ase eda ba wu na ba hu ne so mfaso o ti ase o gini dia obeboa ya wonne bebre a doctor timiru jato o mo se o mo yare eni aduro onko bampaye ampa ya boy Yesu din ama wona no on yare na nka fedie doctor ni da so asa no enne wo manya ogie obi oba ya na adwuma ho odin woni adwuma ye okoba bi ani arejate no ahonhuma na di na chi ya bone matuguo ya boy Yesu din akire ne ma Kristo tumi ye akire no aba Awurade fa yensa so di adanse o Awurade fa yensa so edi adanse e ma ne ye fe Awurade fa mensa so di adanse e ma ne ye fe tienie commander meti hey papa what your program me opa fa usika be sponsor bi na ka kire ho se osoro pese me sponsor
w'adwuma mepɛ me di me sika wura asɛm a ɛnɛ mate mu na nhwɛ de nyame tumi bɛyɛ tienie ye bɛbrɛ wa ne problem ɔna mu no ɛnyɛ ɔno a ɛna kɔfaayɛ obi na apaade ayɛ no ye obi bele so ha wɔna na akɔpɛ ɛne obi wɔ hɔ a ne bɔne ho asotwe ɛnso na ɔna mu ba wobɛde no wahu ne nyinaa no wokɔgyina diifoɔ torofoɔ anim a ɔsɛ papa bɛyie ɔmaame bɛyie dabi yɛ na woba yɛ na ase Awurade nam ne tumi so bɛmi ahwehwɛ ne yahu deɛ nti a saa nnome na ayɛ aba wo so deɛ onipa a ne gyeɛ ɛden ɛyɛ nipa a wafom na onyame na ɛtwe na so deɛ bɛyie na ɛyɛ no ɛbɔ mpayɛ ɛkyerɛ nadeɛ a ɛtumi yɛ yie ntɛm na deɛ n'asotua no yɛ ne bɔne bi ana nyame na ne nsa na ɛda no soɔ ɛyɛ na ɛden gye sɛ yɛserɛ wɔ dom Nyankopɔn no na ɔno ade wɔgyeɛ aba abɛɛ dɛ menea hei na wotie me firie baabi a wohwɛ me biala yere ho yɛ adwuma pɛ sika na mmom ɛma wura mfi wo nkwagyeɛ bɛsɛ ma wura mfi deɛ nkwagyeɛ ka sɛ amen masɔfo bi anka nkyerɛ wo sɛ hyehyɛ w'adamudeɛ wɔ soro na gya asase wei so wofeeli wɔ asase wei so a wafeeli wɔ soro obia no wabɛkɔ university wobɛfeeli JHS na wakɔ university wode aseɛ asase wei so ɛwɔ sɛ woyɛ adwuma na wohyɛ wo ma yie obi serɛ wo biribi ama no biribi ni Bible no ka Deuteronomy chapter 15 verse 7 da hɔ no wɔ sɛ ahiafoɔ bɛba mu enti no koraa no ɛnane w'ani ama wo nua hiani nanso wonya adwuma no woanya sika enti wo koraa na wo sɛ worɔbo hiani wo koraa na wo sɛ to hiani ne bɔtɔm to ka efficiency na ɔsɛ mofa mo nsa nya adwuma na mo amɔkorɔ no na mo anya bi ama wɔn na ɛmmerɛ ne wɔn na di hia wode aseɛ pɛsɛ me ka asɛm kyerɛ wo ɛberɛ wei yɛ berɛ bɔne a woyɛ adwuma nyinaa ne w'ani baako ɛnso ɛda hɔ a wohwɛ wo nkwagyeɛ cause ɛbɛtumi ato kenka Matthew na ne yɛ kenka na ɛsɛ 24 verse 22 a ɔsɛ wɔntwa na no so a wonya ɔkra ɛne ɔhonam wode aseɛ wɔntwa na no so a onya ɔkra wɔn a wayi wɔn ti obɛtwa so eti nya nipa ntumi ni nkyɛ ɛnyɛ so wɔn a ewu ne nyinaa yɛ bɔne o bi wu at the age of 18 years a ɛnyɛ ne bɔne mebrɛ na hu sɛ wawu ntam wo bɔne dabi Awurade hyɛ wiase a yɛnam yi sɛ wontumi nyina na wɔ sɛ wɔgye wo a ɛwɔ sɛ wɔfa wokɔ wode aseɛ ɛnea ɛwɔ wɔn a wɔn bɔne so nti ɛna wɔkɔ eti memfa wano ɛnkɔka ebi adeɛ ɔno wawu a ɔkɔ no ɛnyɛ ne bɔne bi ɛyɛ ɔsoro ne pɛ sɛ ɔgye ne ntia wabia Matthew no Matthew 24:22 ayi ɔsina sɛ wɔntwa na so a ka wonya honam bia wonya honam enti Yesu baa no ɔno koraa wankyɛ wode aseɛ bɛtɛdena obi nya sika sei a yɛse dabi sika duro deɛ ne ho kyerɛ no nso a yɛse sei ɛnsɛm bebree mepɛ sɛ meka kyerɛ wo na wonim baabi a wonam tianie wo na wonim sampa sisi deɛ meni ɔgyeɛ wɔ nyame mu but ɛwɔ sɛ wo san ba back ɔgyeɛ Awurade bɛgye wo yɛnkyea no ɔsɛ Awurade bɛgye wo Awurade wɔbɛgye wo God bless you but sɛdeɛ tie biara wɔn a saa sɛ nnuane so no mpo ɔmo frɛ Jesus deɛ ma Yesu mu ɔda no protocol bi wɔ hɔ ɔde bɛma simple cause ɔsɛ deɛ ɔbɛgye me din adi no ɔde aseɛ eti Yesu mu no wonya bɛgye ne din ne di sɛ wɔyɛ agyenkwa na ɛsɛ sɛ yɛmɛdi so that is all ɔde aseɛ ɛnom no nkyerɛkyerɛ ɛbɛba no ɛbɛmo adwane bɔne a aka no nyinaa Awurade nhyɛ wo den ɔsoro nhyɛ wo den ɔsoro nhyɛ wo den na sɛ wo na woda sɔre yɛ ana wote sɛ Christians foɔ a bɔmbɔ ateɛ gu wɔn so a ɛtɛ abu agu wɔn so a ɔma yam a ka wogyina bia wɔ hen wogyina bia wɔ hen ni sɛ wowu na wonim Yesu a wogyina bia wɔ hen wɔne da soɔ nkasa papa ɛnyɛ wo na ato no yɛsɛ wokɔ no sɛ aboa bi si yɛ so a ɛsi wo nua so ɛsɛ ka kyerɛ aboa no sɛ sɔre yɛ so ɛnkasɛ sɔre ne so ɛtoto ba no bia na ɛtoto ba na ɔne a wɔakɔdeɛ mpo ne yɛto ku wɔ mu na yɛne ayɛ deɛ yɛdeɛ ɛnyɛ bɔmbo mpo tiɛniɛ Awurade hyira wo medeɛ ne commander 1 the gospel commander ɛnkyerɛkyerɛ a
ama wa to for mo anti na so nkwa so biem ene ye be ye ne yie ye be renew the gospel ama wani agim Kristo won fa nkwaso bia meto nipa so wa na wa so de mra akofa nkwaso ma yere abeto so ama ne bebre na chese enkukuru obesra kra no aye ne dadwen ko ya ka jenze ye bone kwasem ewrade ye hu o amra no so amra na so media the gospel commander ofra oso betimi abo awuram bi na waba na yadi nkomo kakra ye hia sponsor so ai ye hia sponsor enti obetimi aba sponsor bi program yi obetimi aba sponsor bi campaigning for Christ ye bo Kristo hu dawro ai oso obetimi du sika brabe gire mu bi ne yenya time ne bi nyadai enka ho ne yentimi nkyira nyame kaseye enkyira boni bebre ya bredi sha odi ase me number na gu ai la no so no studio la no so ya fan tuju asebe ya betimi abawura mu bie studio la no ay 0 me number no ena gu so no obetimi afre 0241 24 10 27 0241 24 10 27 and 0240 69 31 33 obetimi abawuram sisi e obetimi abawuram sisi e na ya no adim komo obetimi abawuram sisi e SOMPA FM oso ba frebi na studio la no ana yade atoso no 0551 93 19 31 0551 931 Media commander 1 no what your boy ubaka elwade bajo amana yeye God bless you. Hello Pastor, good evening. Pastor Kemi, Evangelist Champo. Me pacho ma wona so kakra ma. Pastor Kemi, Evangelist Champo. You can start from Achimota, Mount 7. Accra. But mini akasa na entie wa. Nyangopo Israel pa nyamika se awie mere muso yare na muso na wode nkwajesem ebreye so already bi so enen ne koso fa Yesu moja ebinya etam betre bi so se be kan kwajesem akire nyame ma satra no antene nyadoa ne ma enwia emmoa manipa kra nyankwanje no ene asofo bebre betre bi so omoye enen ne chedia mediato SOMPA TV Yaminipa, Yankupo, Yamin Kosuaman, na ho in the so. That and some echo dear, the boy and auntie, you bring a class of young Papa, I rather shroud so many ajo or soon ye say we minia evangelist, a radin Casama. Amen. Say Opijano, and also any John, a cra, a Kenya, ewo. I quench them over to me a friend Wabaso. I ye hear sponsor and so ana oba mobile money line no eti line no ni studio line no betimi afresh so 0551 931 hello Good evening. Yeah, good evening. Pacho, SOMPA programming. Me pacho ai. Okay. Me pacho, me kasofu Obwasi mini aba. Eradin shiraw. Enumere. And then pacho, and then say exam should be na. And some ma papa kan na na kweta. Asome me kwaso aso bibin tibin tibin modi. Asoma ego mba me wa mo wa for me ya mo me decide to me kwaso bi. Ba no ko school na wa bon a wo san yi ne ko ba bi foforo. But memma de ba akofo na ye wo no and stop from nkwaje ho. Wada.
enso ye obabi anti nyame ya adom a eya afre me ame line no ye hwe kwan ye befa so a ye nyina betumi enya nkitahudi abom why that screen so no 0241241027 no aba pa irade shirawo me sma obofo pa no so o mesra wa numre na de entia enka wo wase obo se ontumi ntu ana mo bie mu no irade fa dance ye from mra wonyi nipa ofro me kenya nenya nkwaje wono Jesus dimu amen Amen. all right hello Good evening. The person Mapumo adi adu mapani kase so first time I'm the mushoyi any na in fact waka atoma kuma super sanse Ghana hano anase Christo suna yesu e ya tichire ho ma se emra ni bi atichire ye ne crescente e bi o twa wale aseka na se be ma na oba na kiti ba kwa o twa twa ho mo tete wa ko sise uwu ansa na busuafo mu se awale kwase na ye de hye ene na nkoyi so mu se na wo kan na no kre masa so awale bi mu masa ako nkoyi a o se wo fani we na so mbe ja awale na jai na ko to be bitina aya simple so be ja sin so betena ho akowu yes obi mo ko ja mo ko ja ya afre commander e ba ko ja mate e san se ye ku ya metimu isi aha na yate say so for be a poison na yere so for original sorry original na member ke ni preach kire o mo oba no na mpo ba na so for uja o ira na ye de jam ebiasida enyo nkwa ne so for uja o yere so na dia na beba say what wo komo ba na drone num na wo ru so edi de wo kana no kre so we no ba partner no ba ko tete ba ko jam na to be bitina me da asma me ko no bim nabi aminia erade nya okese pa ma me o de ase nya me som nya ade a ye de chechire ye ho but hello aya na wa ma wa o TV na ko for mama e yo ya de na de mpa bo de na pese mo ho mpa ma ho boy Yesu Kristo din eto wona yi so say ya hunhum ade bi ana ede ayaw onyame a wo ya yaresafo sumsum fam ene honam fam no anadwi bofopa koye wa ba wa ho adwuma e wo Jesus Christ dire mo say ya honam ade anso a papa aduro bia ya de beka no ma oje mra adumti amen mama mi wi afre mi am personal line no na ye nkire wade na ye why na mi nkire wade na ye radin shraw God bless you Mediano Commander 1 obetumi afre lai na wabaso ai aka ye mra ne kakra bi na ye hia wo sponsor so kai say ye kwachi ade efe ye disikana eyo God bless you Hello, what's up with me? Good. So Mr. Me Kalansa Jumba Sangata good. Yemiya Crampo. So me Saka Skabianas Cash, me had a good guy. It's one Anna Yaho, sir, and whatever fire so no more. And ye man ko ye o mabra bomu momfa mutin kwose ba bi bone na emum beba Kristo nase ne onyame tumi nase na mankunimdie ayewodea mepa chawo mewi a eya afre me line no me ame line no na ye nkire wade abaye a betumi de empeja ene kese aba odwuma no so wate God bless you God bless you too. Hello yeah nana yima mitio no go to what for I'm trying to I'm sometimes. Me. What time? Oh yeah. I'm trying. Emuchao. What time? What I just say? Ubenya vortic nsuo ni bi.
Personal line no for me personal line no me brana so for me personal line na frɛ me na me nkyerɛ wo ye mo so mpa na me nkyerɛ wo de ɔde bɛka wo na de nkunimdie ayɛ wo de awate. Okay, Mediane the gospel commander asafo no obetumi aba bɛka ho na ye nyina ya bom na ya hyɛ onyankopɔn din animonyam me de maka kyerɛ emma de obi ayɛ wo emfa wo ntena fie wo de ase ɛna emma de obi aka to so nso enye hɔ saa emma obetumi akenya wo ho onyame mu na wasua ade na wakenya wo ho na watumi ade ho afiri obonefo ne nsɛm ɛda bi afa no memenda yɛ wa ha time say ya metie na yɛ no ɛmɔ mpae ne yɛ no eni nkɔmɔ na yɛ nkyerɛkyerɛ yɛ ho ade na mfa nkunimdie emra enya kristo som da wo de ase eti obetumi nso a sponsor program yi obetumi ofra mame hu sɛ wo so wo ahofama ani gidie ni akoma pa sɛ papa me sponsor program yi bi kakra bia ensha ye ode beto so bia no ye de beso ye beboaboa no na ye de aka ho na aye adwuma number no na da so no me am personal line no mienu no nyina ofra onsa be ka me frɛ number no 0241 24 1027 eno ye momo line enti eka wakoma sɛ wo be sponsor program ya obetumi de afa ho na waye no fefefe na de awurade anu nyam aba odi ase ɛna 0240 69 31 33 ɛno nso obetumi afrɛsi so ɛbra ye free studio yi obetumi afrɛsi saa numbers we nyina so na ye no adi nkomo ɛwɔ akyire hɔ na ye fefefe obi de wonam kwan bi so a wonte ho ase ya kyerɛkyerɛw nkyerɛkyerɛ bi ma na awale mpo ntumi nkobi ama ote adebɔne bi mu a frɛ na bisa ne ye nkyerɛw de ɛteɛ na timi de wo ho na teachings ano de kyerɛ fake prophecy me na me ka kyerɛw Erwade Nyankopɔn enhyira wo. Mediane the gospel commander. Nyame ya adomu a next week ya wa ɔkyerɛ so ya ya asɔre nti obetumi afrɛ ne wa metie na Erwade tumi ne nanim onyam adadi edi amawo. Etiefoɔ ende aboafo eboa ye nyina Erwade enhyira mo. Na me kɔso aka kyerɛ sɛ wa wo pɛ adwuma sɛ bia wo pɛ sɛ wotɔ nneɛma bi samena detɔ ne ya fra ne sɛ after wash ni ade no eno so ekwanya bia ma wo frɛ number yi ana pese wo sua saa ne ma no mpo ya wo frɛ number na ya bisa ho asɛm ye no obedi ho nkomo sɛ wo pese wo bagi bi nso kɔto a no obedi ho nkomo na Awurade enmonyam adadi Obapa Debola nso ona apomatale fefefe ade ahyɛ me wo kronom a adonko janse no so a ɔno nso so ba wo pese wo kyerɛ wo ba dwuma na wo pese wo kyerɛ wo dwuma obɛgye kakra bi na waso mu akyerɛ wo dwuma opatale ne bi nso a ɛno nso so obeboa amwanya de efe pa ahye a ne bo ewo fom Erwade Nyankopɔn onhyira mu nyina na onye mu yie ɔtena anima mo da for radio ene TV eto SOMPA na nepa ewa ha sɛ yɛde bɛ maw na wadi nkuni ka sɛ ɛda bi a yɛmemenda enumere 11 to 12 obehia yɛde star na akoso edi nkomo ne anya ayonkofa emu ɔden wɔ Kristo mu Erwade nka mo ho bye bye ya boy Yaba SOMPA ya boy Yaba SOMPA ya boy SOMPA FM Yaba SOMPA ya